Ruth tibaako. Na atemufo no bu aten no mu no. Ekom ba asase ne so. Na obarima bi a ofri Bethlehem a ewo Yuda ko se orekotena Moab asase so aye hohoho. Ono ne yire ne mabarima beenu. Obarima no din di Elimelech. Na ne yire din di Naomi. Na ne mabarima beenu no din di Mahlon ne Kilion. Woye Efratifo a wo free Bethlehem a ewo Yuda. Na odru Moab asase so. Na wotena ho. Na Elimelech Naomi kunu no wi. Na eka ono ne ma beenu no. Na woware yire no Moabfo mu. Obaako din di Orpa. Na obaako din di Ruth. Na wotena ho beye mfiedu. Na won beenu no. Mahlon ne Kilion. Nso wi. Na eka oba no nko. Ne ma beenu no di ne kunu no achi. Ena osoriye. Oni na senom beenu no. Se oresane afri Moab asase so aba. Efri se ote no wo Moab asase so se Awurade abehwe ne man na wama won aduane. Na ofri de owo ho. Na nasenom beenu no ka ne ho. Na wosi kwan so se woresane aba Yuda asase so. Na Naomi ka kire nasenom beenu no se Monsanon kwa mo nanom fie. Awurade ne mo ni no yie. Sade mo ne awufo no ne me adi no yi. Awurade ma munya atenaye mo kunu no mu fie. Na ofe wano. Na woma woni susin. Na waka kire no se Dabi, ye no obesan akọ omanfo nchen. Na Naomi kan se Mema, monsan. Ada na mo ne me bekro. Mabarima da so wo meyem na wabeye mu kunonom. Mema, monsan ko. Na menyini dodo se menye kunu. Se me se me weni da so. Na menye kuna na dwi na me wo mabarima mpo a. Mo betwe wan akosi se wo benyini ana. Mo betena ha mo renware ana. De bi mema. Na me na ewie me bone sene mo. Efri se Awurade nsa afredi ne me adi no bone. Na woma woni susun bio. Na opafe na se ano. Na Ruth die obata ne ho. Na oka se hwe wo kura sane kɔ ne manfo ne nyame nkyɛn. Sane di wo kura echi. Na Ruth ka se enhye me se menya wo ho. Na menya wo akyiredi nsanko. Na de wo koro na mekoro. Na de wo sue na mesue. Wo man beye me man. Na wo nyankopon aye me nyankopon. De wo bewuo na mewuo. Na eho ara na wo besie me. Awurade nye me yei. Ni ebi nka ho. Se gi owuo na betete me ne wuntem. na ohunu se wariata so se one no bekro no. One no jae kasa. Na won beenu no nanti bedru Bethlehem. Na wodru Bethlehem no. Won ti kro no nyina bochi na woka se Naomi nie. Na oka kire won se Monfrɛ me Naomi. Asia ne de wadom no. Na monfrɛ me Mara. Asia ne nyonyo no. Efri se twedi apon ne medi no nyonyo no so se me kwa no ma na Awurade de me hunu na aba. Ade na monfrɛ me Naomi. Na Awurade abua me aten. Na twedi apon ne me adi ni boni. se Naomi ni na se Moab ni Ruth sane free Moab asase so ba ye nie. Na wodru Bethlehem no na wo free atoko twa ase. Ruth timienu. Na Naomi nya ne kunu busuani bi a oye obarima kunini a ofri Elimelech abusua mu a ne din de Boaz. Na Ruth Moab ni ba no ka kire Naomi se Ma menkonfuo mu menkodi mmetem no empepe. De menya nanim enimonyam echi. Na oka kire no se Meba kwai. Na okokodi mpepe afuo mu wo atwafo no achi. Na okofri afuo bi a eye Boaz a ofri Elimelech abusua mu no die mu. Na hwe Boaz free Bethlehem bai. Na oka kire atwafo no se Awurade ni mu achi. Na oka kire no se Awurade nhyira wo. Ena Boaz ka kire na bofra ogina atwafo no akire se
hwan ababa anie. Na abofra a wode no agina ayutwafo no akire no kan se, Eya Moab ni ababa. Oni Naomi san free Moab asase so bae no. Obeka se, mamini ayutwafo no achi. Mini impepemintasi afiafi no ntem na obae. No okuramu ara di free anopa di abeduru sasa. Onwome kakra bi mpo. Ena Boaz ka kire Ruth se, Meba tie. Nko afuo biara mu nkodim pepe. Nso mfiri ha. Na fa hombɔ me ma wayi ho. Ma wanimra afuo no fa wotwa ho. Na di wɔn akiri. Hwɛ, ma hyɛ mmerante no sɛ wɔn haw. Na sɛ sukom de wa. Kɔnoɔma no kɔnom de mmerante no asa no bi. Ena ɔde n'anim butuye. Na ɔkoto fam na ɔka kire no se, Adenti na menya w'anum enumunyam na w'ani kumi a meyɛ ɔnanani ho yi. Na Boaz bua no se, De wukunu wu achi. Woyɛ ɔwase no nyinaa. Watu ase aka kyerɛ me. Sɛ de wogya wagya. Ne wona. Ne asase a wɔwo wɔ so. Na wonam ba ɔman a wonni wɔn da yi nkyɛn no. Awurade nhyɛ wo no yɛyɛ anamu. Nanya akatuamu firi Awurade Israel Nyankopɔn a waba ne ntaban ase abɛdan no nsɛm. na ɔka se, Me wura, wayɛ me adɔyɛ a ɛboro soɔ. Na wakyekyere me werɛ. Na waka w'abaawa asomdwie ɛsɛm. Nso mente sɛ wo ma a wayi mu biara mpo. na eduru adidibere no, Boaz ka kire no se, Bra ha bedi aduano no bi. Na fa wo bu prɛko bɔ nsa kekakeka no mu. na ɔbɛtena ayutwafo no nkyɛn. Na ɔma no nkyiwie no bi. Na ɔwe me ma ebi kae. Na ɔsɔre sɛ ɔrekodi mpɛpɛ no, Boaz hyɛ ne mmeranteɛ no se, Moma no ni afiafi no nso ntam mpɛpɛ. Na mompɔɔpɔɔ no. Na monyiyi afiafi no mu die no bi. Nya mo ngu fɔmma no. Na onim mpɛpɛ. Na monyɛ no. ɛna odi afuo no mu mpɛpɛ de koduru anwummerɛ. Na ɔpore mpɛpɛ a odiiɛ no, na ɛyɛ bɛyɛ atoko efa biako. Na ɔsoa baa kuro no mu, na nase hunu deɛ ɔtaseɛ no. Na oyi deɛ odi miɛ na ɛkaeɛ no maa no. Ɛna nase ka kyerɛ no sɛ, Ɛhe na wokɔdi mpɛpɛ nɛ? Na ɛhe na wokɔyɔ adwuma yi? Nhyira nka deɛ n'ani kuu wo ho no. na ɔkyerɛ nase oniku a ɔkɔyɔɔ ne nkyɛn adwuma no sɛ, Ɔbarima a mekɔyɔɔ ne nkyɛn adwuma nnɛ no din de Boaz. na Naomi ka kyerɛ nase no sɛ, Nhyira nka no Awurade a onyae ateasefoɔ ne awufoɔ adɔyɛyɛ no anim. na Naomi ka kyerɛ no sɛ, Ɔbarima no bɛn yɛn. Ɔyɛ yɛn bogya. na Moab ni Ruth ka sɛ, Nso ɔka kyerɛ me sɛ, mmerante a mewɔ yi ho na bata kosi sɛ, wɔbɛwie deɛ mewɔ nyinaa atwa. na Naomi ka kyerɛ nase Ruth sɛ, Me ba, ɛyɛ sɛ wo ne ne maawa no bɛkorɔ, na wɔahu wo afufufuro bi mu. na ɔbata Boaz mmaawa no ho di mpɛpɛ de kosii sɛ, wowie atokoɔ ne awio no twa, na ɔtenaa nase no nkyɛn. Ruth timiɛnsa. Na nase Naomi ka kyerɛ no sɛ, Me ba, menhwehwɛ ahomeyɛ me ma wo na asiwye anaa. Na afei, Boaz a wo ne ne maawa nanteeɛ no, ɛnyɛ yɛ mani anaa. Hwɛ, ɔrehu atokoɔ so anadwo wɔ aporɔeɛ. Na dware na sra hyɛ wo ntaadeɛ. Na sane kɔ aporɔeɛ hɔ. Na enyi wo ho adi nkyerɛ ɔbarima no, kosi sɛ obewie adidie ne ɔnom ansa. Na sɛ ɔkɔda na wokɔhu ne dabrɛ hɔ a, koyi n'anaafoɔ ntoma na da hɔ. Na ɔno ara bɛkyerɛ wo deɛ yɔ. na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Mɛyɛ deɛ woka nyinaa. na osane kɔɔ aporɔeɛ hɔ kɔyɛɛ sɛdeɛ nase hyɛɛ no no nyinaa. Na Boaz didi nomyɛ na ne botɔɔ ne yam no, ɔkɔkɔdaa atokokuo no ano hɔ, na ɔbaa kom beyii n'anaafoɔ ntoma na ɔdaa hɔ. Na dasuom no, ɔbarima no bɔ obinim, na ɔmaa ne mu so hwɛe, na hwɛ, na ɔbaa da n'anaafoɔ, na ɔkaa sɛ, Ɛyɛ ɔhwan ya? na ɔse,
Ɛyɛ me wabaawa Ruth. Tira w'atade mu ano mu, fakata wabaawa so. Efiri sɛ busua mu gyefo ne wo. Na ɔka sɛ, Awurade nhyira wo, me ba. Wama w'akyiri adɔeɛ ayɛ yie sene kane deɛ no. Sɛ woanni mmeranteɛ, ahiafoɔ adefoɔ akyiri. Na afei me ba nsuro. Deɛ woka nyinaa mɛyɛ mama wo. Efiri sɛ, me manfo a wɔfa kuropono ano nyinaa nim sɛ woyɛ ɔbaa pa. Na afei ɛwɔ mu sɛ abusua mu gyefoɔ ne me. Nanso abusua mu gyefoɔ bi wɔ hɔ a ɔbɛn sene me. Tena ha anadwo yi. Na saa nɔpa. Ɔyɛ ɔgyefoɔ adeɛ a ɛyɛ. Ma no nya ɔgyefoɔ. Na sɛ ɔmpɛ sɛ ɔyɛ ɔgyefoɔ adeɛ a ɛneɛ sɛ Awurade te ase yi, me na mɛyɛ ɔgyefoɔ. Dama adeɛ nkye. Na ɔda nanafoɔ hɔ koduru anɔpa. Na ɔsɔree ansa na obi rehunu ne yɔnko. Na ɔka sɛ, Ɔma wɔn te sɛ ɔbaa no baaporoyɛ ha. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Fa mmuatom a egu wo soɔ no bra. Na som. na ɔsɔɔ mu. Na osusu atokɔ susukura 6 gu mu. Na ɔde soa no. Na ɔkɔ kuro no mu. Na oduru n'ase nkyɛn no ɔka sɛ, Ɛte sɛn me ba. na ɔka deɛ ɔbarima no yɛɛ no nyinaa kyerɛɛ no. Na ɔka sɛ, Atokɔ susukura 6 yi na ɔmaa me. Na ɔsɛ mfa nsansa nkɔ w'ase nkyɛn. na ɔka sɛ, Tena hɔ me ba. Kosi sɛ wobɛhunu sɛdeɛ asɛm yi besie. Efiri sɛ ɔbarima no renhome. Gye sɛ owie asɛm yi di nnɛ ansa. Ruth 9. Na Boaz kɔɔ kuropono no ano kɔtena hɔ. Na hwɛ, na abusua mu gyefo a Boaz bɔɔ ne din no retwam. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Asomasie, ma ne bra bɛtena ha. na ɔma ne bɛtena ase. Na ɔfrɛ kuro no mu mpanin mu 2 bae. Na ɔka sɛ, Montena ha. na ɔtena ase. Na ɔka kyerɛɛ abusua mu gyefoɔ no sɛ, Naomi a ɔsane firi Moab asase so bae no retɔn asase a ɛyɛ yɛn nua Elimelek deɛ no. Na me deɛ me se, meyi wasotire sɛ, tɔ no wɔ nkurɔfoɔ yi ne me man panyin yi anim. Sɛ wobɛgye a, gye. Na sɛ worennye a, ka kyerɛ me, na menhunu. Ɛfiri sɛ, obi ne hɔ a ɔbɛgye sɛ wo ne me a medi wakyire yi. na ɔka sɛ, Me ara mɛgye. ɛna Boaz kaa sɛ, Da a wobɛtɔ Naomi nsam asase no, wotɔ ne Moabuni ba Ruth a ɔyɛ nsamanyere no nsam. Na wama ɔsama no din so na wunyadeɛ ho. ɛna ɔgyefoɔ no kaa sɛ, Merentumi menye me mfa. Na mansɛe me ara ma wunyadeɛ. Wo na kɔgye m'adeɛ ɛsɛ sɛ megyeɛ no fa. Na merentumi menye. nso ɛgyeɛ ne nsesa ho amanne a Akane no na ɛwɔ Israel nie. Obi rebɛhyɛ asɛm biara den a oyi ne mpaboa de ma ne yɔnko. Na yei na wɔde yɛ adanseɛ wɔ Israel. Enti ɔgyefoɔ no ka kyerɛɛ Boaz sɛ, Tɔfa. na oyi ne mpaboa. Na Boaz ka kyerɛɛ mpanin no ne ɔman no nyinaa sɛ, Mo ne adansefoɔ ne sɛ, matɔ Elimelek ho nneɛma nyinaa ne Kilion ne Malon ho nneɛma nyinaa afiri Naomi nsam. Na Moabuni Ruth, Malon yere no nso, matue ne tiri adeɛ aware no. Na ɔsama no din atena hɔ daa. Na agyapadeɛ mu, na wantwa ɔsama no din amfiri ne nuanom mu ne ne kuropono ano. Mo ne adansefoɔ nɛ. na ɔman a wɔwɔ kuropono ano hɔ no nyinaa ne mpanin no kaa sɛ, Adansefoɔ ne yɛn. Awurade nyɛ ɔba a waba wo fie ni sɛ Rahel ne Lea wɔn baanu akyekyere Israel fie no. Na yɛ okunini wɔ Efrata, na gye din wɔ Bethlehem. Na wasefo a Awurade de bɛma wo afiri ababaa yi mu no ɛnyɛ sɛ Peres a Tama wo no maa Yuda fie no asefoɔ. na Boaz fɛ Ruth waree. Na ɔkɔɔ ne ho. Na Awurade maa no nyinsɛnee na ɔwɔ ɔbabarima. Na mmaa no ka kyerɛɛ Naomi sɛ, Nhyira nka Awurade a wama ɔgyefoɔ ama wo nnɛ. Na ɔma ne nyi din wɔ Israel. Na ɔnyɛ wo nkwamafoɔ ne ɔmmerɛ wɔ abrɛ mu hwɛfoɔ. Efiri sɛ wase a wɔdɔ wo a ɔyɛ ma wɔ sene mabarima baason no na awo no. na Naomi gye akokoa no de ne bɔɔ ne bo. Na ɔyɛ no ɔbagyegyefoɔ. Na ne fipamfoɔ mmaa no too ne din kaa sɛ, Wawo ɔbabarima ama Naomi.
na wɔfrɛ no Obed, ɔno ne David agya Yisai agya. Yenum ne Peres awɔ ntoatoasoɔ. Peres wo Hezron, na Hezron wo Ram, na Ram wo Aminadab, na Aminadab wo Nason, na Nason wo Salmon, na Salmon wo Boaz, na Boaz wo Obed, na Obed wo Yisai, na Yisai wo David.